Saa app wei na ɔnso sikasɛm nyinaa watumi de adi dwuma ne nyinaa sɛ yɛ MoMo app no, wobɛtumi akɔ so, anaasɛ my MTN ɛyɛ app no, wobɛtumi akɔ so na wɔkɔyi sikasɛm na biribia ɛyɛ kamakama. Na ɛno akyire no, wɔn sɛ menka nkyerɛ tifoɔ sɛ wobɛtumi akɔ ɛyɛ Pam ɛyɛ store no so, anaasɛ wokɔ ɛyɛ Huawei, anaasɛ Huawei ɛyɛ app no a, biribia nso bɛtumi ayɛ kamakama. Nti ɛno ɛyɛ MTN foɔ sɛ yɛmfa nto yɛn atiefoɔ anim. Ɛna awie sɛ ɔmo ɛfesi some challenges kakra, nti wei ne deɛ ne deɛ kwan so ɔmo srɛ mo sɛ deɛ ɛkɔ so biara momfa nkyɛ wɔ mu, ɛnkyɛ biara ɔmo de nneɛma bɛgu akwan mu na *170# no ahyɛ aseɛ ayɛ adwuma na biribia nso no atumi ayɛ kamakama. Wei no yɛ Mobile Money Limited. First bɛ mmienu mmiɛnsa bi na yɛmmra ne game a ɛbɛtumi akɔ soɔ no. Lɔski, na yɛnkɔ Arsenal, yɛnhyɛ ase from the transfers no. The Gunners. Sure, lɔski, na Prof present no sɛ ɔka sɛ Kai Havertz, lɔski, wapira. And ɔmo bu sack lɔski kyɛ sɛ Arteta. Arteta. Ɔse onim da a Kai Havertz bɛba ade sɛ doctors no na ɛbɛkyerɛ na te sɛ wɔbɛkyerɛ. Nti lɔski sɛ ebi ne wo kasa yi deɛ, Nicholas Jackson has been the target for Arsenal. Hey. Oh yes. Nico. Seriously, ɔn sɛ ɔn sɛ wɛn Arsenal ɛntɔ, but akɔ impromptu adwuma, but wata sɛ kɔsɛ ɔkɔ Aston na Aston Villa hia, but Aston Villa no nso ɔmu wɔ Oli Watkins. But ɔmu de ɔmu wɔ target man wɔ hɔ, but Newcastle ankasa, sorry, wɛ Arsenal ankasa deɛ, wata seɛ ɔmu nsɛ sɛ bi a Gyokeres pra replacement bi tuma yɛ akwadaa wei. Ɛna ɔn sɛ Jackson nyɛ sɛ bi a ne bɔɔl nankɔ yie wɔ Chelsea, ɔn sɛ ne nyɛ bad player. Bɔɔl ne da ne nan no a, otumi yɛ dɛn ti Chelsea fɔ bɔ ne £60 million ɛsɛ na yɛ 100 aba saa bɛdu 60. Adeɛ ne drop ba nti Arsenal adeɛ wɔbɛtumi ayɛ nneɛma a ɛhɛn yɛhu bi dabi wɔn adeɛ bɛkyɛ no na yɛ ɔmo we kɔ go akɔfa na ba. ɛsi nti yɛbɔ mpa sɛ bɛtumi ayɛ saa. Lɔski, na yɛnkɔ Newcastle bie mu ɛ Newcastle fo target strikers mmiɛnsa. Ɔn sɛ Isak deɛ, ɔde ɔno ɔsɛ ɔno ɔma wie. Isak aka sɛ ɔba biem. Na lɔski deɛ, tie neɛ Yoane Wissa, ɔno nso wɔ Brentford. Na ewiase saa saa na teɛ. Akwana ne tirim dɛfɛdɛfɛ no. Dɛfɛdɛfɛ no na wonim ɔno nso aka kyerɛ Brentford foɔ sɛ ɔno nso nye Newcastle na ɔbɛbɔ a, ɔno nso ɔno bɛnya problem. Hey. Ɔn sɛ wiase saa na teɛ o. Newcastle na Isak kɔ no, obi sɛ ɔso pɛ hɔ abɔ. Nti saa na ade no Saa na akɔyɛ. Adena kɔ akɔyɛ. Lɔski, secondly, okɔ Inter Atletico Madrid a, lɔski, ɔmu wɔ player sɛm sɛ Alexander Sørloth. Ɔno nso yɛ fine player paa. And then lɔski, finally, ɛyɛ Jorgen Strand Larsen. Ɔno nso Wolves, but so far ɔno paa na ɔmu hia no. Lɔski, ne sika no wɔ fam just 60 pɛ. Nti so far deɛ ɛkɔ no, lɔski, Newcastle fɔ wɔn ni sɛ Isak deɛ ɔmma biem. Ɔsɛ ɔkɔ. Ɔmma biem, nti ɛsɛ ɔmo kɔ ɔmo ɛkɔfa player foforɔ. Lɔski, na kan Benzema. Benzema. Benzema ɛyɛ adeɛ bi na nsa abrabɔ na yɛbɔ sometimes no sɛ yɛ a na yɛ abusua ne namfo adeɛ ɛfa adwuma sɛ mu a. Na lɔski, wokɔ Al Ittihad a, ɔno na Benzema hɔ. Lɔski, sɛ Dani Ceballos na meka kyerɛ sɛ wohwɛ ne fate wɔ Real Madrid a ehu kakra. Ka ɔbɔ Tchouameni, Federico Valverde, Arda Guler dabɛn na abɛba. Onya bi mmɔ. Camavinga koraa maa eto ohun sɛ lɔski yɛ nura Benzema aka kyerɛ ne sɛ ɔmmra Ittihad. Wafa phone afrɛ Oh no. yes. Ɔmɛdi sika. Bra na ha deɛ mu yɛ ɔbaa yɛ a wogyina mu nti lɔski ama no adwene mu ayɛ ne nan sɛ deɛ ɛkɔ yi deɛ, lɔski meyɛ sure sɛ akwadaa no Ɔbɛkɔ. nkɔmmɔ a ɔne ne kɔ no deɛ, lɔski, akwadaa no bɛkɔ. Ɔbɛkɔ. Ade wonya bi mmɔ. Onya bi mmɔ. Yɛsan sɛ ɔkɔbɔ sikatuo. Yes. Saudi fɔ no so deɛ, ɔkɔ koraa 2-3 years wobɛtumi aba. Oh, yeah, Nti lɔski sɛ nka bɛboa. Na lɔski, wokɔ Nottingham Forest a, ɔmu coach ɛyɛ Nuno Espirito Santo. Na ɔne ɔmu panin, Nottingham Forest fɔ panin Evangelos Marinakis, ɔmu wɔ kɔ ntɔkwa. Ei. Na menim Ntɔkwa bi apae. Yes, ne nyinaa no sɛ ɔpɛni no ka kyerɛ Nuno Espirito Santo sɛ ɔmfa adwuma no nto